Our no and the Yankopon and Naman and Sasso, the King of Grace Chapel Ghana, as Sene and no Ewe Pueman Temuha, and Timuamuti and Wada regions and all. A Pueman Temuna Soraka Krakay Ewo, so for Penny Ewufia. Now, what you're trembling and Mother's Day, and Tiama no more. Mama Mary, baby, I will be having my good morning. Dance son or Bapa. Good morning. And Papa, I mean, some Rayaba corner and then so and some Papa. Yankopon Ediasana Frumuno, what can be Amieti. Papa, yeah, a Pumbo, dear. Yamiado, the Radiasi. Now, what you tell me, a mammy for that. Until she did jade my warmo. Yeah, and then they tear sim. Na fe ya kansem pa no ankasan. That's right. Na ya ogidi send your Bible kan ye se yenko wiase afa na nyina nkoka nyame nsem pa no eno abi na ode ato akoma so a sa time we said ye last week kan ye no oba hin kan ha ye peak time enye easy ye peak time pa unya be kanya mi asema na urade shira enya sem keto kwasi ada 7 to 8 enya sem keto we me ye ho fasting sana mi nya me kire ho ko na ne kire se sa program we kura san we ye director ni program di oba happy me ono na oba betina ha enya sem keto akra me ye ho ko se me ne be ye ba ko radio no sha se no Idem se minya no sa febru ama wase dabi anopa de me enti mi jam oh okay na jam bompa ya na afi manager frame say papa na san dia tum ye de kwasiada na mama oh I said thank you that's right they ready person ye no one ka jo say nyame tie mpai bo ti mi jai WhatsApp am ne chat nyina mi jai okay because na me ye bibia me hu say kwasiada no pa 7 to 8 ni de nya do be ma ho enya sem keto nyame na me dana se ya gidi say King of Grace Chapel Ghana members obia ho ye nyame atum nyame ye niema kese wa sol no ye ba radio so a de nyame ye ne de me papa ba ko edamoafo a wanya ne ba bi ko o se de nyame eye ne no ade ye chepe aye dada inti se no na do ho beto so a te se enjela moa inti de etwam nwura no mane ntwam ne no hwe de ewurade betimi aye na nka de Ewurade ye King of Grace no ne say ye betra radio so ye de betu ye ho a ene ye beka bibiri bare no eno Ewurade aye awie ye hwe de ne nso obeye ya sa pepepe enti ye hwe de ne Ewurade beye no na ye gine no so ade aba wo ho na fe ya bɔ mpaye ne ate asim ne ensempa Ewurade de ahye wafunumu no one nyame maache enti ye tie asimu ano no yo me das oboba ma me mfase da kese emma bi se me hu anu mani age me tie radio no so na me hwɛ odom efiu mu ba e wo dwumadi a wodi na me be hu na o ye krokro wasa na me ho adwiri me se nyankopɔn de o hyira na o hyira o ama fo nim so ye papa kakraka bi de bi o kan nyame hyira o nti hyira no na ye nhwɛ hu ye ne mo ho ban amen ama obi amfa ayi anwea megu ya garib nti debia me bompa ye ma amen edi ma se Ewurade be koso a pejawo se de wa peja mo boss no amen boba no pay no nyame soma ye wa ha anope se ye mfa nyame asem mre ewiase nyina na anope die no aye ne ho te se empaibo no yeah wohwɛ bosumi miɛnsa ɛwɔ yɛ nim bosumi we May June July ɛyɛ bosumi a yɛwura mu a yɛmfa nni agorɔ because sɛ wohwɛ a ɛnneɛma a yɛ a ɛkɔ so wɔ saa bosumi we mu no ɛyɛ ne ɛsoso paa nti sɛ obi yɛ gyidi ni ɛyɛ kristoni a owura bosumi te sɛ May June July a na ojeja ho anema betwi afa so busumi we mu na obete na be mehwe acid egu oba so obete ni yakun obi obete na asem we asi obete na asem we asi enti nyankopon de atoma koma so busumi we mi wo ma nyame de o ma hye mensa no nya de am de o mu di agro do hwa King of Grace efi busumi we mu ba no
yɛmpa ɛbɔ time ɛkɔ asɔre kora yɛadane no yɛkɔ asɔre anadwo nondu ne apɔn do mmienu na wɔtwe biara no sɛ na mmiɛnsa na mmienu because ɛwɔ sɛ nyame de ne mma bɛhyɛ wo nsa a nnipa no ho yɛ koronyee a bɔne bi ɛnto wɔn nti ama yɛna yɛpɛ sɛ yɛfa saa kwan no so sɛ de nyankopɔn yi akyerɛ yɛn a yɛyɛ ho adwuma no yɛnyɛ pɛ sɛ menkumnya na mmom no baabia yɛkasa fa baabia yɛkyɛ nyame ɛwɔ hɔ no yɛne nkurɔfoɔ kyɛ sɛ bosome mmiɛnsa ɛwɔ yɛn anim no agyidifoɔ a ɛtie yɛn sɛ ɔkɔ king of grace sɛ ɔkɔ hene fa ma ɔmfa ne mpaebɔ ɛnni agorɔ mpaebɔ no nso ɔnsɛte time a ɔbɛbɔ mpayɛ ɛhu sɛ mabɔ mpayɛ menka sɛ kɔgye nkɔmhyɛ kɔgye hwanhwan wo ankasa bɔ mpayɛ sɔre bɔ mpayɛ ɛfiri sɛ akodie bebree wɔ hɔ a ɛsɔre akodie ɛsɔre ni bi ɛyɛ ɛberɛ a David ɛne Saul David kɔdi nkonim nkonimdie no ɔdiiɛ no ɛna de ɔtae ɛberɛ no bade wohwɛ Ghana nipa ɛkasa sɛ Ghana yɛ den mede ana mengye ntom because wokɔ site mantam na wohwɛ development ɛkɔ so a Ghana ɔma mu ayɛ den no but obiara mpɛ sɛ ne nyame yɛ ma no ɔbɛma obiara hu wote aseɛ ne nyame yɛ ma obiara no obiara mpɛ sɛ ɔbɛka but wodeɛ fa aboabo mantam ha na kɔhwɛ adan nkurɔfoɔ sɛ gu hɔ wɔn nso na esu no na ahintasɛm a ɛwɔ anɔpɛ asɛm ni sɛ obi a watu step biara ma n'ani na hɔ hallelujah amen na ɔmmɔ mpayɛ efisɛ David kɔdi nkonim wieɛ no ɛna obɛnya ɔtae a obɛnya ne sɛ ɛma ne to dwom sɛ Saul ɛkɔ apem na David ɛkɔ mpem du ɛno kɛkɛ na yɛ ne ya nti ebi a wo nyame hyira wo usi usigni wurum bi ɛno nkoa de ɔtae bi brɛ wo ɛno nkoa ma obi abetu n'ani asan ɛno nkoa ma obi nyaaya ɔbɛka wato fam ɛno nti na Awurade ka kyerɛ yɛn sɛ busome mmiɛnsa ɛwɔ yɛn anim no obi amfa ne mpaebɔ ɛni agorɔ nti ɔbɔba sɛ wokan 1 Samuel chapter 17 and verse 21 anɔpɛ ɛhɔ na me peke point na yakasa afa ho 1 Samuel chapter 17 no yɛ David kum Goliath wie yɛ no na ma ne to dwom no ɔse Saul bɛtwe ne ho nkum sɛ abaso a yɛbɔ David deɛ anhwɛ adaakye makonya bɛfiri me nsa ama no ɛno na ɛyɛ Saul ya na ɔstate sɛ ɔbɛtwe David ho nkum na ɔtwe nkum no ama ne ɛbɛɛ no mu sɛ de ɔbɛtumi ayɛ ne sɛ ɔbɛyi David afiri hɔ ɛfisɛ ɔyi David firi hɔ de a ahennie no waka so nti ɔfa kwan bebree so hyɛ aseɛ berɛ a na David bɔ sɛnko na Saul ne honhom ba na nka ne ho atɔ no saa tam na mu no nso na ɔbɛ David yɛku no ɔto agyan ɛma David dwane firim wieɛ no na still ano n'ani di n'akyi sɛ saa akɔla wɔ deɛ manyina mfi hɔ a me ho ntɔme anɔpɛ yi meka kyerɛ wo sɛ ebi a ɔmmɔden a wobɔ no obi nyaayɛ a na nka stroke bi aka wagu hɔ obi nyaayɛ a na nka de a woyɛ no na asɛe but mebɔ wɔ amanneɛ anɔpɛ yi aka kyerɛ wo sɛ ma wo mpaebɔ so ma wo mpaebɔ so ɔboɔba wotiɛ yɛ a yɛbɔ waba so ɔboɔba no ɛwɔ sɛ yɛde mpaebɔ taa w'akyi na wo ankasa nso woma mpaebɔ so ɛfisɛ sɛ ɔma wo tiri mu yɛ wo dɛ sɛ me yɛfrɛ me ɔboɔba Eastern region me baa yɛ nyinaa no morning show obi atie me obi ase bi program no yɛ fine na tiri mu dɛ baa me bɔ mpaeɛ anɔpɛ sɛ ne obiara yɛ no ɔbɛma ne mpaebɔ so na wadi nkonim enti saa ade a yawa ɛbaa Saul akoma mu no na ano ɔdene ɛma ne ba Jonathan bɛhu sɛ daabi biribi aba ne papa akoma mu a so onya David a obɛku no na ɔsɛ yɛfi saa bere no ɛna Jonathan ne David adamfofa emu yɛ dene na adamfofa ne mu yɛ dene no na David ka enim sɛ ebia Saul ba ne Jonathan ti ebia yawa aba ne papa akoma mu onim hu bi ba Jonathan da na di yie ɛkyerɛ David sɛ ni aba ne papa akoma mu onim hu bi na adamfofa ɔso wane ne wɔ no adamfofa no yɛ adamfofa kan a onyini mada
inti Jonathan ekura David wo neja tribu po ene ne nhyehyɛ ho ehwɛ sɛ bibia wa prane no enye yie anoba me bomba ya ma sɛ eboboni ni bi ekoso wati kura awurade yi oboafo bi ɛwɔ hɔ mawo ema ne nhyehyɛ ya ekoso no won sɛ onipa betimi ase akyerɛw na wati nso no wati nipa betimi ase akyerɛw na wati nso wati de sɛ wonni obi a ɔdɔw a wati no enye yie enti anobai David nya Jonathan sa adamfo a na ti oni hɔ no ne papa ebopo no na ɔteto awurade nyi saa sunsum ahodin ne bi emfa ma amase onni hɔ na obi ebopo sɛ wɔde bɛ sɛ wa ebo na ɔbɔ no ɔbɔ etia no na nyame yi Jonathan bi wɔ hɔ na edane nhyirama wo amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Enti Jonathan ni David ye apama woro bebre ema afei obehunu se Jonathan odokan na odedo no. Enti in a point no David ya na ewo se bosumi ni mu no eye daade a wo ye no osia na tese Saul tena na dwam na adidie koso. But na David yahu se sa aponto no so kwa asie biemu a ne nkwa mevri ne nsa eno starting ni Jonathan eye nhyehyɛ se sa aponto we se ebusuru we de no memma na ba memma ne se ka kire wagya se sa abusuru we no me ko bifie mu afia forebo me nim abusuru egosia ne ya ba afore edi sa abusuru we mu no enya ade ameba na Jonathan etie David na Bible say okotire didie na se no de di kan no Abner oye Saul ne sojani eti ne nifa na David ne betre ne benkum ezu David yamba ba wose saada edi kan no Saul anka ho hwe o seda na second day zudu ye no David yamba na nuachi no ena o ka kire Jonathan se na David wo he ehina David iko ena Jonathan ebe yetrimpoatre ne se okra me se obeko ni kurom abusia afia forebo na osi oyi ano kire Saul no ena ne bufu yi na ngaponto asema ama abufu wom na ne bufu ye se ne ba no eye ne ho obi a wode ne ho akobo ne tamfo ti ehwo no de oyi ni place se David abaye ne tamfo enti ne ba ne de ne ho akobo na se bibia oye bia no na okoteto ekire no na satam no na David adwane afiri ho eko Rama ewo Samuel nchen ene okoyi atrimpo akire no se de ohe soro epa wabo awo no huni ese nkonimu a wodi yenti no ohe soro abo ne ho pa onya no a obeyi na afiri ho na Bible say oka Saul nchen kakra na oka Saul nchen no na ewo se empire bokoso ewo se difo ni sia na o se difo ni sia ye no na Saul asoma na abofo se wate se David wo Samuel nchen wo Rama enti abofo nko fa David mra na Bible say abofo no die Amerika ekodu Rama baby a wo ye nyame adwuma wo ho no abofo no du ye no na ene pa ewo ho ni ebi aka David no na ate abofo no na Bible say sa abofo no sase se won so wode ho agim na wo hye nkom me bampa ya no be ka kire wo se biribi ba wo so a onyame a wode ho be hye mboso miensa ewo ya nimu yi no sa aniema ewo ho bamba ewo ho no se soma atamfo se yemeya obiribi a ene ba wo mu no entonchewam amen. The Bible say enwosra na wo ho no etochi atamfo no nyina ehya asiase ehye nkom cartons na wo hwe se wa cha wo ma no ene osoma abofo no so ko ye o so du na enwosra wo ho no adedi me ka tron se onyankopon e de bambo ne enwosra bi amane ma na se wo de amane ma obi sori ti asankrofo na wo Yesu di ma nya adwuma amen. Musume mi yansemu enya adwuma obi se obo ho po ewo adwuma ho awade ho oba ho a enya adwuma na ve Saul se ne mi amete ahwe so na so te hwe so Bible se wonam kwam a okọ no
aka kakra no woduru Rama baabi a yɛhyɛ nkɔm no na Saul ahohomfi ayɛ ne ma wɔno nso asase yɛhyɛ nkɔm na wɔsɛ wɔhyɛ nkɔm a koduru baabi a yɛhyɛ nkɔm no na Saul deɛ no deɛ ne nkɔm hyɛ no na anim gu aseɛ wom ɛfisɛ wɔhyɛ nkɔm aworɔworɔ ne ho nyinaa ɛbɔ naked mese mekasa of 1 Samuel chapter 17, 18, 19, 20, 21. Na time minti kenkan ni nyina. Edu baabi a mekenkan ma. But obi a wo tie me no mfa quotations no. No onya time no ready. Sir. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I had the time na ya dwuma minti kan ni nyina emba osa. Na o se Saul du ho no. Saul o hyenkoma ma obo adaja the whole day. Nti oya obisa se nti Saul so ka difo no ana Saul nka difo no mfi na nyame ekire ne se die nyame esire no no waye de bai washira no nti se wo tamte na dia ewo ni mu dia ewo no so bamba ewo no so no wan we be touch o on say ye ko pendigo ni atunyu me I am a naked warrior. I am a Holy Ghost naked warrior. If you touch me, I will touch you. I am a Holy Ghost naked warrior. Oh, to say, the uncle one sono. At the set light ya. Ah, ye who say, obi tempted light na ever seno. Indeed, you nyamia who didn't want to sono. What touching ever seno? It is all on candy for one. One candy for one. Nemo mangosra na wo Rama Samuel we di for hono na David abawa when nyame adom na ho den no aye double no obi a oye se obeben David yankwache nko na ni wura na di akire no ha engosra no esho won. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na o se enkom se na chi no na ka Saul ho na nka wo se otesan. Na David who said still I saw the needs esano no no journey free ho call kro bi friend Nob sa Nob no e asofukuo okay asofukro asofo nko an egum ena oduru ho no ohia na anase ohia waye no ho se osofo a oda Nob kro na no friend Himalek na bra David got to Himalek no na wate David nka wonim ne David yatimi aye efise sa Himalaki ena yeku Goliath no enseka ya David di ku Goliath ni nyina no na wasofu fie ho a egu ho edu ho David no o ka kire na obisa ne se eya asumdwe mu ana ba na ena o ka kire se me papa Saul na asoma me na asoma de asoma me de ya me nkon asem na obisa Himalak se muni yaduane wa ha eno se ye ni bibia wa ha e ka kire paano a e wo fia ha na sa kire paano no ye de ma wona wate wo ho e de obisa David se sa aduane na e wo ho no kwa na e wo ho ye mfa ma ho o menanti edi wachi se obi nkoye bone ana ena David se dabi emranti ahanan ya me no menam no obi atew no ho ombi bia hote eno na obo ba yehu no se adwuma mo amopani e de adwuma hye awurade nsa na mo amudi akire no man follow ni steps abara no praise God. Hallelujah. Ma no sir abrantie bi ni papa bi e company kase na ne papa no no yeni ni papa no ba afore ni papa ni tuandu sududu ema awurade enti osi company ni koso ne wo mu ana ne papa no wu na ne babedi ade no se nonsense me papa no wagimi no so ya no se sane sika ko ba afore etu atit bi de visa abiri ko mi ntua biem metwam mon kan kire me se bo so na mo ya mo expenditure mo be tro tight expenses bi awom affordable bi awom metwam enso se na company no ekura awurade e wo saade a papa no ye no na otwa mu no na brantie no oyiya no open ohu ya na company no egu kosi so sas yese ne papa steps no obefa so enti e bia oyaja oyana o bompaye but waja wuku mobi waja wo mano fa ho nhye enema ayenim se wa vo ho nhye mu a wo bambo betimi aba so betimi ato afa baabi
praise God. Hallelujah. Ebetimi ato for baby. Ama edo how aba. Enti ne catch us at the month of May, June, July, you know. Dia wo ye no. Mabusiano amusu take part. Amen. Amen. Dia wo ye no. Fa ho sim. Sir. Na ewurade bambo nti o se mrantie no esan se onim se ogya ne ho a mrantie na mu bi kura betimi yi na maso no nti na wa ya alert na he is very watchful wo hwe mrantie ne se bibia enkoso I don't pay King of Grace for me catch him. I'm very watchful. Praise God. Hallelujah. If the month of May, June, July no enya dia eya grudi na sa na me catch the tiefu say the month of May, June, July no obi amompaye. Praise God. Hallelujah. And obey am fa sakra wa dwen ne bai na mo ye bie wani aka kire say busumi miensa wo ye nimu no emu ohu Sir. emu ohu nti obi a oye gidi ne mo mbaye nti na o se mrante no ho ate nti oje kire pan no ene obi say na wonni akodie bia wa ha me de bekura because obi a ye tata me ni nkura hwe na imala ke se bibia ni ho eka David Goliath wukum no ne nkranta wo de mame o de yede ba me no eno na ho no se ne fa me saa na owo fie ho no tie owo fie no goto abrante bia your friend Diok sa Diok no owo so lafa eno se wiawia no so ba nob enti David goto no ho na Diok hu David say wa ba ho no o ya na dwene say obebo so la mane say David aba nob na nche na David fifie ho na ofifie ho no na otuko ohini bi efre Akis na ogodro Akis nchezo Akis nso na danfo ene ohini so edu obira wo hu David pe ene wo say hey enyawo ena odi David no anobay baby a wo be ko ai bia watamfo wo a wo be ye connected messages say wo nam ha na ofa ha na ura ha na oye say enti yan say no me say the month of May, June, July no so do ho to awurade so a wo be connect batanya adwuma. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na Bible say afei David who say baby a wodun de wan ha Saul nsa aka no na awurade di nyansa ba obo be awurade di na bai nyansa wisdom knowledge no de aba hallelujah. Amen. O de aba atons na de na David who say e ho de be che no ti wanyi ni hu adi kura say enyo no ne to nwuma no say wonu wakumpim no start say o ye bodamfo no ye no bodamfo Bible say ojeja ntesuo egu na bodusem enti David gira ho a uhunu say we na ye nkunum di ni no me say eto ba bia ye to ache wa urade di nyansa beba. Amen. Praise God. Hallelujah. Now I say ojeja ntesuo mu no ena ohwe apro no ho no start say o wire apro no ho ena Akisi say na are na mo de bodamfo aba me via na me kuro mu abodamfo e na enti eto bia I like your style, you disguise yourself. Praise God. Hallelujah. Me din na ngofat ba ngofo bebre nim me. Omu nim me. Omu nim obi a ode afin kasa no. Ento obi me hye obi a. But then here say ubehu me. Edu be o say disguise. So disguise ho. Say ebisi Abraham ne Sarah. Ono so o disguise ne ho say Sarah kra onimu no. Onimu no. Oye ni aba. What you say? And the disguising is very important. Inti womwa bobra aya na show bo say abrante ketu e bi ye adwuma onye ska handai na kaya be Sonata Bentley e do be wan say ya trezu dia na o ya odibito Sonata what you say? to was here. Inti David disguising ho e wa akisanim and go for be ye show up say show up no so be kun show up no say I'm Roberts be krom ha oni e ba be show because what you home na what you say na David disguising who in such a way say afa ye bu ni bodam for and ye pam no if you say ada bodam for ho na e wo krom ha makofa David say omra menchen ha say bodamfo enye David nini because David no ontimi
enye ne ho te senia wabɔ dam ebi a wakum mpim du a ye to no nyom obede no waye no sei moma ne free ha na Bible say David dwane free Akis anim na odwane free Akis anim no anche ena Saul started say o kasa say mo Benjamin for me bisa mo isi aba David na makodi na chi no obetimi ama mumfuo obetimi acha mo nsase obetimi di mi asisi ahene munyina makodi na chi a munyini mame na minkuno na so okasasa na okasa me si ba bia ni papa edoso no boni ni ba ko so ho na okasa na ena afei eye diogo a okosi a David wo no bo no okache ne se mahunu izi aba no ewa Himalek fie oba ne nche na Himalek ye na doye wo yi kire pan no ma no na afei nso odi Goliath se kan no odi ma no ena Saul se ne mo me nkwa na Himalek ewu no kodu Himalek enim ma men kan kakra okodu Himalek enim no na afei obisa Himalek se eyede na David ba ho a wo wanyina ama me na wo boa no boa me tamfo ena Himalek bua no I like emuaya Himalek di bua so no se ohene na wonko a wo mu nyina no wana ye no kwafo ati se David na nya wase no enya oba mika ne kunu ede David na ohene wana aboa wo ti se David na se emuaya na ode ba ye no owie ye no na Saul bu ofu ena ka kire ne nko ne se montonsa Ahimelek so na obi amua ma basa diogu ye konkonsani a okoyi tire se David aba na oboda no na odane ne ho to share Ahimelek so na wose sa moment oku asofo sa 85 asofo amutie ma no ba muntie wo nti oba bia wako age nti obi town obi hawa o tamso ayenti wanya tan but we be say catch now say aduma we no you do and die because obi wa ya tina to afiase say wonum wi ya no say enti say wo sori gira say ni ba no be hwim na wo be ni obi ti say Saul obi town enti me na me aduma me you do and die me cha mache manja eko a makono edimbe konkunim diem amen praise God hallelujah amen because obi o sia wa na ne buafu ebi say ne bana na ka ya gro no ho ye kwasiampani no so beje no enti ni bonfu for nothing o ni bonfu say ye de obi amangrofo bi say yense no but wo de wo so be de wo beje no enti asofo etie me no ntiase say engrofo bi wo hono ma ya bampa ya kanyamsam kire wo dane wo a ya wa bufuo wo ho edi David Ahimelek ti awote no yeku Ahimelek eku asofo 84 ka ho na 85 na wose odan ne ho so hwekuro no emema o emoa o wokunkum wo nyina na papa hwe oni a wo kan enam oni pa ba ko peso na sa de nyina si yo konkonsani ba ko konkonsani diog na konkonsan so de ntwam da eno ti na me ka tro se wo di ya ebi adwuma mo nyansa kura na wo yusu obi cha 1 cedi obi cha 2 cedis ena wo se me dia me van gotra bia ba enti me pa half floor to bi ni masidan but obi ewura wase diogu bia ba ho aka tro bani sakwani wiawo so maybe Diok wa adwuma mu yes Diok wa sori mu owo be suku mu owo bebia me diagufuo bi nti ena ma me ja the precious church of Pentecost asole papa church of Pentecost diagufuo diogu ni ya wonim kura no oso wonim de ohuru no kura no oso wonim na sa diagufuo no so mu ntwam da eno ti na me ka kire o se omo ye adwuma omo ye no the month of May, June, July wa hwa wani ma ho so aye grofo do ma dwene go she 31st no de wo ma wi o ma adwuma
Omo wi omo dwuma. Eno na be popular. And they are popular. Omo nim say we duru ho no mo a. And one say this time bro nyamukura accident nsi. But after January February ba no na emuje hwiegu March hokra. March ho ba no. Na busumi we mu de omo to ahokyere ene wo haw ene amane ene wo moto. Omo tugu wiem sa. Praise God. Hallelujah. Na diagofo no David dia no wo ba ko pe. But the end ye ne wo no doso. Enti diagunti okunobo a eye kura te sa aboabo ha. Obi enti ase o ma ya asofo nko a. Ene tia na obokro no. Na obokro me ka se me yengenkan. Okay. Because ne kan de metima kan ni gina. But ma misi nyame asem so. Ma bia medunu de em se me wo chapter 21. Okay. Chapter 21. Inti ma said there be time no yebetimi afa etiefo nti no. Can free verse 3 no. Verse 3 no. Na enko kakra wi. Mimi die wa ha ye English o. English wa ho. And say we a tree program. The said be in sa time to mama min kan tree. Okay. O si na afei e die na wo wonsam. Mame plan num ana bibiara ubenya. Na osofo no ebua David say pan hu biara enimi nsam. Say pan no kronkron na e wo ho. Say emrante no akora wo ho afiri ma ho nko a wakora wo ho afiri ma ho nko a hallelujah amen enti busumi miansa america no o ya ma pa ni ajai god busumi we no nya ma pa emwa wo enya ni je god o gro ho a ye bedu december no wa ye kura na oni ho no obi ekunkwa praise god hallelujah oso wakora wo ho afiri ma ho nko a oso na David bi sa osofo ne se ampa wo ma ma menye ebre a yare kwa akodi dwuma bi no na emrantie no ade hote no nu ade ko yes emrantie no ade hote na encantement na esese wa ade hotie enti David ni nkrofo ni nam no na wa hwese ombeye nema eye amen amen ndo baba se wa so no be di senhu adwaman chamfo a yankia no ntu o se ka kire no ese ka kire no se e wo se obobra eye dai eye papa na nyamitimi ye dai ishiraw no se ye hia otai mpo no ya hwe won so na nyambira ye hia otai ndi bra otai mu no ehia se enipa bo abrabotere ne ene abrabo papa se woto aso a o se ena osofo no de akronkronie no ma eno efise na panu biara ni ho se kire panu a wo yifiri awurade anim ede panu sie ebegu oda oyie no enso na Saul nko amu enipa bi wo ho no a watu no mu awurade anim na de din di diog edomi a oye Saul emuarefo no mu pani verse 8 na David ka kire Ahimelech se pia anankrantie bi ani nsam ha na menkrantie ne menuoma mpo manfa mankura evise ohine asem no openo ntem suma ohine suma me no openo ntem ti manfa hwe ba no oyusu nyansa no ne yata no no sofo no ka se Filistini Goliath a ukum no elabon hemu no enkrante hwe no na wabobo no entuma mu da asofotade no akiri no eno na obefa afa na foforo biara ni ho se no na David ka se ebi nti se no fa mami sa na oji na o se mami ka so o se edom ni diog ekum enipa ni nyina wokro no mu no ena Ahimelech ba Abiata epe enya ni 3D oko chapter 22 na Abiata dwane ekoto a David e be pon so na o se ohu David hu Abiata no ena hu se bibi asi because no de o hyew ena adwane akọ David nchen anope se bibi tata wo se bibi tinwa dwane ko nyame fie dwane ko nyame fie ba ye ka se dwane ko nyame fie a edifo wo ho a ohu adisem eno wo ho ba de me pese busu bi miense mu de wankasa wugina wona aso
gyina wo na so na enema bi wo wa nya ni nyina na difo hu emna hwe funny thing sister bi enemy din komo no se obeya ayefro nti obodifo bi din wo mantem ha me mo ni di me radio so okay ena o ka se odifo no hye ne nkom se ayefro no ogyina so da mu ho a obetwa ahwe na akwanchiro de man wanti a otwa hwe a oya ayefro na otwe mienu obewu nti so odi akokọ akese mienu ba odifo se wutie mi a bia na wutie radio yi bibi ntimi mma udini sa na ada no munjae because nye bibia na esi a nyame oyi kire madam fu bi e ka asem bi kire m se na wa bom paya be muaye na onya muaye na da ko nam e no si abodam fu bi na abodam fu no si abodam fu na abodam fu sa se okasa na asem na obo ho mpaye no eno na abodam fu no okeka we won sabaka so what abodam fu no fa asem ne se emuaya open no na fi bodamfo ni mu no ba no na nche kura na nya na bodamfo no keka no ebe mu won ba eso no abom pa ye wo nyame wa enti asemi wo wa aboba ebetimi yesi wo king of grace amimi hu what I say but akwada bi be hu praise God hallelujah enti wo mu aye follow ye no ene de bia nso e wo se ye hwese odom bebe wo so enti abiata odwane bedu David nchen no David hunu se ye tata no na o ka se obisa ne se di asem ena o se wo free ye hwa pe ena Saul ne dom be pie ho wa kumi papa ene asofo ni kromo ni pa me nko an madwane afim ena David se oh ebra me hu se diogu ni fatwafo ewo papa nchen pe ena me hu se obekọ akọ kire Saul se mabaha obekọ akoka na wedia ni esi die meso ene da mi a me befa ahonti ena ama we yasi sata na David wo bepo no so wo se wo mo de di aka wo mo ho akire wo enipa emema nko ewo mu ye 400 na so wo se bibi pa bi wo David mu it wa ben no se ebia nam David so benya oje hwehwe nyame nkrofo a obetimi ama wankase watimi agina ona so na da oyire ne san akwankyere ne san dia baba edie no o se na akwankyere so nto akoko fita akese mienu akoko fita akese pa no vesika nka ho mra ne vanya akwankyere no na mza za o de koya na o se manfa nko na mse na ifro ne ko sen o se papa ifro no na nya easy ma wale 2 years etwa me wale 8 years ni nyame ama me ma na hu ne ma de won kola de ho ofe no enso odifo bi akwache nkom na nkrom ha eje nkoko enso ne ntesa eno to na me ka kiro se the month of May June July no gina wona aso oboba ye nyina ye na aso hallelujah amen na ye gire ye na aso a ye beku di nkunim kase enti David ka kira Abiata se yeah ne wohwehwe waku no ono a na ohwehwe me nso waku me nanso tena me nchen ha na me nchen ha de obehwe wo so amen hallelujah amen adura obehwe yen so tena me nchen ha na ha de obede obehwe wo so hallelujah amen if the me nchen ha no and power ha enyum bi huru o makomam onyame ba bofu onyame ba bofu media sida be mawo onyame ba bofu onyame ba bofu onyame ba bofu media sida be mawo onyame ba wafamisiro onyame ba bofu onyame ba bofu media sida be mawo onyame ba everybody ba bofu everybody fa bamba no to ahenkan efam so na nyama pa wasiesie na everybody manemrem media sida be mawo onyame ba fa bamba no to abo ba so onyame ba bofu onyame ba bofu media sida be mawo onyame ba everybody ba
bambɔfoe fa wo bambɔ no to ɔsɔfo ɛfɛ nkansa ɛne king of grace asɔre so ma anosɛm biaa mede ase da bɛma wo onyame ba fa saa bambɔ no to MC so onyame bambɔfoe fa to ahemfo no so onyame ba miwure mede ase da bɛma wo onyame ba enti bamba na wo David so no ɔka kyerɛ Abiata sɛ tena me nkyɛn ha na me nkyɛn ha deɛ adom wura ɔbɛhwɛ wo so praise God aha deɛ sɛ obi tatawa no obeduru ha so the sunsum na ɛba me David no wasra me wɔde nwosra me edi sɛ sunsum na ɔde ba mani behu na hoɔden so na ɔde ba me na me yakofo a bra Israelfo nyina gyane yɛ no mitimi face Goliath edi ɔteme nkyɛn ha obi ntimi vanessa nkan praise God and obe asofo awurade nwosra no so ye so amen na wo mo a ye tata wo mo ankrofo se wo mo a ye gu wo madwuma anadwi nyame ye dirim bi kire me so obi bompa ye nyama so me nka se bra ma so be bompa yo nya sa na me ka but me ka kire wo se ma wo mpa e boso hallelujah amen se me nyame frɛ me no me mpiri ni ba ho because bere ni ba so a awurade de dom beba enti me nka se bra ma so be bompa ye but me ka was say sorry and I do 10 to 12 go so me say we animo ya king of grace ye be wie July ending and ye be wie o me twem anadwo mu say anadwo ye jira mo ka anagofo ade anadwo obi ada order and abusum ye say we animo no emu ohu amam panifo president ene ne nkrofo nsori anadwo emo mpaye na Ghana ho kire ye kom ye mu amfa won so mamu nyese ye wo economist mamu nyese ye wo nimdiyefo omo nsori amadwo na mo mpaye enyese ebetwi afi omo so ebetwi afa omo so ne twi fa won so a upon the gurus upon the economists upon the hwan no Ghana for besero do omo nsori anando don do to do me no en kantire urade se me bompa ye emana na adovi se ni ode ba yesefu yese chesanko anti me dono na mom ejiegu sabire wo ko school mu a enkwada aba peso no se yare bi bawura ho asem ebesinje enti me mpa bo ne se ba biesika wo bia ewrade mani bi na won tretra dan amen non tet omo sori amadwo no mo mompaye no mo bedi nkunu na nyame bambofo no enti Abiata afi odu David ncheno ne yam to no efse ba bia na wakohye no ano ba dwane na hwehwe nyame nipa nyame nkosha wo no so me ma hu se wa start se obese wo je mic no ano ba me ma no si na me ka kire tiefo se the month of May, June, July ma obia emotrim de enshena dim obi ansori na onye ni case e wonyame yanim ensa wo pe na obeba ho abebo mpa ya bebo but me kan kire wo se bra me ho bebo mpa ye but me year di ya kire wo se the month of May, June, July udi agora ho na bonsam ye ne niamafo nyame nhira no nka ho e wo Yesu din mo amen enti osofo Reverend Frank Kwesi Nkansa na wote ne nka sisia no sisia ye ba wo ho na onso so ebia bibi akyerewo so empe bebredi apapa ye kan obi nya ya anka obetumi asori abompa ye nanso ahomre te se sa na bonsampe ontumi enti no sa nipa no na papa ye ka se onka se bra ne ho but me de me se kɔ ne ho because nyankopɔn onam ne ba Yesu Kristo so be kan sempa no o se papa nie boni nie owie no ka che o se me de ni nya ya anka wi papa no enti sa wo firi nyame na ye genuine ne de awose otumi ba ho bebo mpae enti ebia won so bibi kyerewo so obepese papa bebo mpae ma anopa ya se ne be ya 10 to 12 ayasha ase no so betumi de ho ahye mu a ye ma wo kwan 0201 94445 and 0554820910 0201 94445 and 0554820910 first caller Abba me pato udini be bia kase free free King of Grace. Okay. So. Yo. Amen. Bye. Okay. Inti oba pa eno no ono ye maku ni nyina
wo mo abedi akire e wo King of Grace me pa to so betumi aba aha ye mo achi anopa yi hello yan chia sei adumura no waje enso obehwe ye enso baba paso wo ke cha ko seje wa ko ye na make say anopa nyami won traw won yo ka se what am wo di amaye Eradi new business right papa ni woni ameka dey woman of any am pesa obon pa e ma me say ene ya kwesi dae nti madane kakla eti wo desie bon pa e ma me ya be bon pa ya ma why ono ahun bebre na ne ko nti eduru na bone sha na abawe ya bre wa bre papa ofofra ba mpacho emu achi adumuro ni waje so obehwe yen so obehwe yen so yo papa asumuje kese enkan amen ye da wase pa na no pen kranshen 7 nsem ade amayen onyame kese o yishra amen me free achimudwuna se ye frɛ me sister pina man onyame kan on council sister ye chia achimdwuna se fo nyina yo papa on bete ye fiesie ho so akwa sorry amen amen. All right. Mbacha also betumi aba 0201944485. Oba mechia wo adumura no waje so obehwe yen so. Adumuro. Obehwe yen so. Me pacho udin be akase free. Me kase free ayeboafo fia. Ayeboafo. Mpacho yinti o e. Ese papa se omo mpaye mana anajo. Atinya so ya bompa na homre wo. Papa be bompa ya mamu nyina why? Yeah, that's it. Okay, nyami shira won so. 0201944485 0554820910 Adumura. Hello. Adumura no waje so behwe yen so Adumura. Thank you. Udi ni be akase free. Idindi akwasa me kre for dan kwanta. Mpacho yintio. Yeda papa se ene ensem hama ode abre anopai. De be ko so vre nyankopon ma na hoden. Amen. Na untu me kire na yisu yintimu ho anamo. Sene yanso ye be fa nyame asem no. Ye diso. Papa we de mesro we de na me nua ba bi edi ne birthday we de me mfa mo fidie so na me hwe na be birthday. Ye maye ma me hana. Ayi yisu muja prayer camp or dan kwanta ene birthday na ngopon wonhira no kwanem na omma da juma bi oye bia na enkoso no amen amen. Okay, nti ye behwe na ya fafrefo mienu e de aka ho na makọ papa ho na ya wrap up kra Adumura obehwe ye so ama na bro so wadaro mo adinu bi akase free Efremi bibi busum aja me papa na wo ho no ono anim enkom se bi o de share me no na me etumi ntinso ebemu amen ta mana media ma me ofase Alexander Kwesi akwa papa share me nkom ka share me say nka me kuma tumi yem na Kwesi de o aba power yi ti ama me fu se papa ni nsem bi o ka bia na no kure Jeradi Shano. Amen. Omano atintin. Na omane ngosra ne nye kese. Amen. Na ibinsu yensu yeso. Medano ase. Amen. Michia ye mame Victoria Edu. Edu. Ene PM Kasfu. Yo. Ena omu nyina je osimo obi nsumre bi yeda se 0554820910 and 0201944485 Adumura onti yenka obetimi asan ababiom ye fa last call na fe makọ papa ho na papa ene awie kra enti won so frebra 02 Adumura no waje so behwe enso Baba say as manaki ye kai. Amen. Wadaro ma odin be bi akase free. Me ye kwa kunga bi manso kwa ku yentie o. Ebo papa bansu papa awa na penjeje kama wajama ye. Jama kiaka cha pale nyamisa na papa. Onti ni nkwana mana hodina diga na kisene. Ponya bi maye. Amen.
amen ɛyɛ no wo nso asɔre abɔ mpaeɛ sɛdeɛ ɔkae no wae okay yate yɛda ase bebree papa ma memra wo hɔ no mo na afei wɔ mo a wɔ mo srɛ sɛ srɛ mpaeɛ fama wɔ mo no wasrɛ mpaeɛ ama wɔ mo yɛwia ne akyerɛ yɛkyi kwan ne yɛde yɛn numbers ato dwa na afei yɛn days of service no nso wadaroma wode ato dwa ama yɛn meda ase anɔpa yi yɛda atiefo ase sɛ yɛwɔ ha yɛka sɛ ɔmo nso ɛtie yɛn wede mo a mofrɛ no yɛsrɛ mo a yɛbrɛ no aso nti no yɛde kyɛ nipa baako ma no no ma me na yɛmpiki nipa baako pɛ biara na me time ne bi na ɛkyɛ no ɔno kora wantumi anyina so okay ɛne yɛnkɔe nti nea yɛka ne sɛ wɔhu sɛ adɛn na ɔbɔba Yesu Kristo anyame de ɔdom nyinaa dom no wɔhu sɛ na ɔyɛ anadwo mpaebɔ Bible sɛ ɔtumi bɔ mpaeɛ anadwo mu no nyinaa nti wɔani nkogu nti Kristo ni biara a ɔnya nkurimdie da biara no ɔbɔ mpaeɛ but anadwo mpaebɔ ɛnyɛ sɛ all night nyɛ all night na meka ɛnyɛ obiara na ɔtumi all night but ɛwɔ sɛ wotumi set even 1 hour 30 minutes 2 hours so obetumi na odi bi aka ho a ende ye wa ho oden ɛsɛ obi etimi sɔre na wobɔ mpaeɛ mabusua no ma enkwada no ɛbɔ mpaeɛ ɛma deɛ wɔyɛ no adeɛ chi a obi abonsam bi ehu na ɔyɛ ketewa wɔ wanim ɔyɛ ketewa koraa na yɛ secret baako na yɛ kan because me nkɔ aduru so da na me nkɔ bi da but o kasa na masɔre anadwo na ma pompa ya ma yɛ report ni nyina ma nyame adeɛ bɛkye no ne nkurimdie nko a nti Christopher yɛ ni ha na nkurɔfoɔ bi nso ehu sɛ wo ani ha deɛ a yesu be yusu adwen to wo ba na me ka asɛm na wo yam hyehyewa a wo dwetire kura wo de bɛba wo de ase wo de bɛba tontoma kɔma we twadie ɛno atwam but wo sɛ wo ankasa wotumi asɔre agyina wo na so a wo be sɛ na sɛ me kura me wo hɔ yi sɛ me yɛ ogya saa wo kura nso betumi abɔmpa ya ma obi nti no efutuo ne yɛde ma sɛ yɛnka sɛ obi nyɛ diifoɔ adiifoɔ papa wɔ hɔ akwankyerɛ yɛnka sɛ ɛni hɔ ɛwɔ Bible mu da no mekyerɛ akwankyerɛ bi kyerɛ visionfoɔ nkwadaa sɛ woyɛ bi wɔ asɔɔ dɛm obi abɛka sɛ ɔyɛ ɔkɔt but ɛwɔ Bible mu but ɛno no sɛdeɛ yɛmberɛ so yi menkyerɛ wote asɛ meprikyi na mekyerɛ wɔ nyame adeɛ a na ɔyɛ ama Esther bɛra Esther ɛbɛkɔ ɔhia nim no ɔma Esther yɛ akwankyerɛ bi na saa akwankyerɛ no sɛ obi hu no ɔsɛ ɔbɛkyerɛ wɔ asɔre abɛkasa sɔfoɔ yɛ bɛifu nti saa deɛ ma no twam momma yɛngyingya asɔroma no na wontimi ngyina wo naa so nti me anɔpa nyame se month of May, June, July ɛna sɔre bɔ mpayɛ yɛkyiri kwan yɛasɔre no the King of Grace Chapel Ghana yɛwɔ asɛne yɛne asɛne amusieɛ no ɛna di nhwɛ ne mu asɛne no ɔma etie wɔ akyiri no woba akimɔdan sɛ wofi nkrankwan so na woba ha wodu kura de asɛne a wotra new filling station no ba w'anim kakra wo nsa nifa so wobɛhu sɛ asɔɔda no si hɔ a yɛabɔ so green color afei na yɛyɛ kakra nti awurade de yɛbɛdu nti yɛhɔ kora mfuturo mu na yɛwɔ but ɔdom de yɛbi wɔ hɔ nwosra wɔ hɔ ba yɛhɔ yɛnto taas wɔ hɔ mfuturo mu na yɛte but awurade de dom akyɛ asɔre no a ɛgye nkurɔfoɔ afei wofi ɔdaa na ɛba nso a sɛ ɔtɔ ɔdaa deɛ a wonim King of Grace because asɔ no bɛyɛ nkyɛe ɛnso nyame ama asɔ no din no ahyeta nkurɔfoɔ bebree wɔ mantam anim sɛ asɔre bi wɔ hɔ a ɛka asɔre papa ɛwɔ ho a yɛfrɛ no King of Grace Chapel yɛhyia ukuada anɔpa no nɔnkorokɔ si dumienu ne yɛapɔn na wokɔyɛ wɔ adwuma dumienu pɛpɛpɛ ne yɛapɔn afei ɛna no a aka no bosome mmiɛnsa a wɔyɛ anim deɛ ɛnora na yɛwɔ yawada ne efiada 10 to 12 yɛwie no fiada yi efiada na wɔtwe wei deɛ yɛwɔ fiada pɛ na yɛwɛ 10 to 12 na aka ne nyinaa mpɛ sɛ asɔroma no gye ɔma home nyame som so nyɛ da bia ne yɛtwe nipa brew do baabi a ma no rest ti fiada wei pɛ next week deɛ yɛwɔ 3 days night prayers ukuada yawada fiada next week nyame de dom yɛn ya me number
me di juma 0245 97 93 11 0245 97 93 11 obi person frame anaju de suma me bompaya man okay because me now grophobia wo prayer request wo baby pray papa bompaya ma wo mo stress ye bompaya ma no mo nye den wo nam ene honhom mu oboba mpache bia no menya akwanya we de mesere oboni ani die me wehye me ma me Felicia Dako okay Felicia Dako oye Dickness Church of Pentecost en Kwantenu enra na odi ni 70th birthday wow 70th birthday wow. Na de nwanwane se nipa kakra bi invite o de me me yere kan wow e de ekotena ba bia na nya asem ketewa wow me hu se ye koye presided da ono ma me ni hu se yeah, me dia fire so no eboa no mi shira ne ma no nyina da konom mi timi mbom nyina mu nya mi shira mo na ma me nchia me yere papa bi so for ma me Mary cancer any maku pani Doris Asante any obapa gifty me elders nyina presade eda Asante eda Moako eda Mike eda Nketia o ma kenyina asoroma ni nyina sisi a mi fi studio hey me da bia me woko ano maboa me ho mesisi me hwe the Bible studies chassis here me wura so dem ho no mo ama ba bia ne etoa so nyame onhira obi bia afi me bompa ya mamo me bompa ye ma o metie anopa nyina se ewurade a odie hinta samadi no abeka kire se bosumi mi ensan ho ye nim yi ye nyina ye na so mompa ye omma wa hoodene na biara ekekere wa edura na adwo a wontimi nsore no nyame ma wa hoden na o ma wunyane na gira wo na so na di ma ho di ma wukunu di ma wo yere di ma wo ma di ma wadwuma di ma busua no na enema boni biara empare yetiri so me bom paye o ma freye se o mi empire bo sister coach a wo asene ahonhoma ato ahyew bebirebe enu di asie enye ntum se na ya akweside wana wuji atumu fura kweside na nanu pensa wuchi ho se ene ye wurade da nti na mekọ asorufia akombie ma wo so bibi ntimi ntia bibi ntimi nsore ba wo jeje so akwesida da bi obedi unya anoba mi hwimu kra efiri akwesida sunsu mo anoba mi hwimu ni badua efiri akwesida sunsu mo ewurade hwimu mra ni fie ne ewo Yesu Kristo diremo ava abrantie no so ofreye no me ba Empire, Ewurade mfa ne nsa ento so afa me de mantem ha nyina e hye Ewurade nsa me de Ghana hye Ewurade nsa me de Nanado hye Ewurade nsa me de mpanifu echa mantem ha hia me de wo hye Ewurade nsa MP for MC ni DC for Yehowa ho oden monso aya monsore na matamfo doso DC for aya monsore na o ma ekutia mo doso MC aya sore anaju de suom na wakofo doso ne tinkunim ewo Yesu Kristo dinam Ewurade mfa mantem ha nyina ensori atwa hahia Ewurade adom ne na ho ode ewom no engoso nyekese na nkonyene ma ewo Yesu Kristo dinam nyame boa ye adasane ye wofia amen me pato yenko na asmafo nyuma na say na political Sudan okay enunti ye kokotie nkwaje nsem Grace from King of Grace Chapel, Ghana, and Owachim Asene. Also, Reverend Frank Kwesi in Cancer, Ononis of Opinion or Das Afiano. Onia Chenyamin Sempa, to my friend was 0245 979311 0245 979311. Empire Ball Counseling, ne a foot will be our pair or the Bemau. You better see me Adamwa. That's a net. You better see ya. There's also na DJ Fish. And Namwa was so be born you or be born you. It's your nam. Twaso.